Jo, wonderful when you about Mama Catchley, and then so said the women and no, yet to make any Obinima, Obichle, and I know my him for a papa so for, and of 4 me papa no crumble for, and then when you say, some you saw them with ye, and the tea free bass I see so, and you'll be a say, in your bema, cuckoo ban, calling scale, no, said your Macachramono, and the Femboko, and then so Sabia was a Bianado, your back as such a benyansa for, about Jimba, and ale asasi so na tie mu ne free ba asasi so na tie na so ne bekwenti oya hey o de na sroma baaye eye no kro asasi ya so na obi asesa no na wo so de asesa no we he enu tiri mama ka akire abusia na dofo atena se ye de ye beduedum ne ye begya ne buha ne ye de ama mo tena se na nwum no se de da bi anka no ane wo sha brepa baayo na so asasi so Eminti sana etie edadofo mo subscribe mo share video ni anko ye kasa kira banyansafo o tie nsem ya aba wo mo abefa na tie calling scale kukuba no ane aye no krepa jo nesa busia adofo ye tenase ya munu aba mama ka kire de panyin de suma me ya me de baaye ene yansem yi edafa mboko adofo Ensemble na yenuanom Ghana fo papa fo mpanifo a edi amayanim eka Ghana fo ena ensem yi areho emu asefem yesrew wo saka video ya wo de anya daje hwe video no kwesi tie ensem no asa na wo comment bi a wa ama wo asem bi a wa ka mepa wo chaw yenya politics wo ha aka kire mo so obi ni mo bi kire ye boa ye kora asana dance ye wo ho a me ya kora ne ya tenetene no asama me be ka ne nem ehun video e beto waso na hwede ekoso o manga na mu me nua e no ho nsane ye be ka eye me eye wo nua bi eye wo papa bi eye wo fa bi e no ho nsane ye be ka kire wo no Kolenske said the akano ala asasi so na tie mu ne free baaye na tie na ne ye be kono kwan a ye be fa so a ye be kono e bre no mu atete enu tiri na ye tena se ye be ka ka ye dwene e bia no ye were free ye ho enti Ghana mpanimfo enne sabe mu sabe nya do papa no maame no mo fa nche ye na dance ye wasemi hu nti no mo amhwe bi na mo tie se ye kan no ye boa a na ye telephone number no guso no wo de fa wasa ne bra ye be pie dwemu ya be gye mo ama no adofo mo share video e twa bi ya yarefo bi asabia mo sabia nya ado omugwa yaresabia na mo show eya nura achi ya ne yete se Ghana ya mpanimfo ya tena se nation address no Ghana ya ho atoyen ya wo niema bebre a che se emfaso akura boba adwuma bi nso na no me kai se bi nua be ma bi wo radio station bi obisa mpanimfo e ba ko minister ba ko question se enti ensa mo ka se mo ma stars fo no enye advert no ekosi sei emfaso be na abaso na ye papa no wo de wonwane fa baabi no kura ni metie na me kura ha me ye nua be ma na ntima ntwe ye papa na dwena mansam na obisa na no so ye kire sei moma stars fo ni jai advert ne ye no a moma ma be nyensa advert no hwetramo eniema ayekoso kanele sa tramo no kura na ni so e wo Ghana sa papa na nya asem bia sebe anka mfa nkire ye nua no enso akoye bibi ti sese de ye ka ni nyina no why the politics mo hwe papa yi a woda ya resabia ba bia papa yi da hwe nsu a enwunu firi soro egu enti se nipa we wogi di sebe sempo ensu ekogu electricity ahoma bi so na papa we torchia ana so oda ho ekura no bopitiri se wo so na adwane no to nsu emu no hwe wo no owu a ana se na eno eye hwan na eku no Ghana mpanimfo eniema we na wasem so YouTube fo no mo fa de kire Ghana mpanimfo mo hwe brochire ha ye we mo hwe o ya mfa brochire ntwapo ananso mo yare ane mo oba ha abegya yaresa na de we broni krom ha ebi besi
wo ba yare free Ghana abakurom ha mo sa ministers no MP fo no president fo enti mo ba yare aba ha amaye de mo akoto dan bi ansuo bi yenu ne semu na minister akotsena radio station enti opponent fo atem di ono so na ban wo so ono so akodi di ono so owo opposition atem Ghana fo mo hwa niam a etwagu no obi papa ne da ho no obi papa ne da yare sabia mo hwe osi nyinyina nsisi wo no papa no da ho no obi papa no obi kunu no obi abusua panyin no ensam we ni yetena se a yehu bia na ahomete enye video na de baba begu abontene ama sebe nsam ahu hia akofa nipa binum ama baba bu nipa kwase awo eniama we na ekoso mo hwe o na anu ada ba ama nation address o enti de kire se ne obata bi okowo a otin kwada fam e okwalebu e hospital ke 37 no e okonfa noche e mati nkwada ho e wo na omo da fam hospitals akese we no e mati mu ko wo na omo da fam na minister da ka kesiem asa be de e gracia eti Ghana foe monhwe o monhwe sabe ye de ne no makacha nya politics aye o eye free education ye na wo ba ko free education na wo ba wie na wo yare kwado a hospital sa bre no ensu otobro ma ensu otobro papa na asa wo ba bia ko hospital no mo ma ne ma ni nyina mo munya ba ko na munyi ba ko munja asa mo yi ba ko se na ye free education no obi ankasa na free education no enye na mo no mo hye ne ma ekoso no na mo nka ho asem mo hye ne ma ekoso se yarefo da hospital wodofo afedi wate ye kan ye de ye dwumadie ye wobi ni ma wobi kire eniama no so ye de ye kire mo ne ye de fonyini na kire mo mo hye hospital na anu nsuo na eto ye no ansa ne be ko na anu ye abekọ ma Ghana the same di say de eniama ekoso bibia ye wo Ghana no enu no nation address ne ba ye chi no enne ne papa we hospital wo da no obi atima fa free Ghana e de asende ha wonu ya ba mama ka chire media tudwa no mo hye extra sen kasa wo ye MPP ni nti maya nkasa free education no de say enunku anti no na ya de sebe prediasa na kananado ono kra ne na kwa free education ni bi oyama ye nyina na wo ba ko free education ni ti sese ya ye kan obi so akosku awia wonya adwuma nya ye no eno ho nse ne ye ka na so to opposition a e ma ne nya wo de se ye ka sa asem wenti no ani nyina ya abekoro nsa ni nyina ya abekoro nsa ma ye de ye ka e de nipa atiase se eniama ekọ no eniama bi wa mu ntwamo ni nhwe epanifo mu ntwamo ni nhwe na amanfo ebre wo de ahwe papa ye oda ho yi sese bo papa no na se onfonyini we wuhu na wo se papa da hospital dia ni besi papa da wo da ho yi nim se bia wontimo nkeka no ho se osore na nka papa ye osore ansuo ya buni na ohyease a enya yare foforo ne gasa na ka na kire wo saka video ya sende fa ma onua na mo hye ayare sabia wa bruchire ha no ya papa no mu ya ni free Ghana eba krom ha eba se omo ho yare eba be da sa hospital mpai a esisi we bi so na wo bi so a wono so sebe onti me ma ha bi no mo be ya so ne ya de ama ye se de obi so yare a obeti makoho no mo hye eniama ehu hia mo hye se sabre obi ti Ghana na wono adwuma kora a oye no se na de ne se de say empanimfo no bepe bibibi e de amomo se ane wudi MPP achi wudi NDC achi ntino na nti wuti saade ya sabre ya de amawawie anti a wo kontokwa obi okasa wo di atem na wo papa bi ayara koda baabi sabre na mo agina baabi faako asi full stop no Ghana fo mo ma ye hwe niam ayi o mo ma ye hwe niam ayi na eniama ekoso Ghana no eye niama ye na ye timtim amufo no mo na mutim no mo na edi munya mo na mo obre o na no sa mote ho keda pa yare ye nya America na be de baaye sauda so ho enti se wote Ghana na ye ka asem sei na wo betie na wafamu aba na watu obi fo se ensam na ye ka no se ne ye pese ye kire empayimfo ne hye na empayimfo ne mo aye na se wan kan no na de be policy se ani free education ne ba ko pe na nko ano se ye de a
ene na sebe mo busuafo so egu abrochire no ya mu gya wo hawo kakra odofo unu aba mama ka chire nie dwumadi ayedi eya yarefo egu ayaresabe o manga na mu ema ekowo a omo awode da fam mpanyimfo bi omodo omo mpanyimfie so yare egu ayaresabe a osedi ahodo asisi omo so ya saa ni penum mo hwe hospital dan omo dam ensu a eto egu omo so na ministers to ho epere bosia omo de beto omo botom na monye nipa na egum na yeto aba na ma omo no na mo nipa na mutim na moto aba no so no ye kan obi aka asam a asam no mo behwe na mo husa asam nipa na ye kan ye no na mo afa monye musika kakra mo de to de na di no na mo ti di ato data mo kan say data was there internet no mo afre no mo di ata no mo atronsa no mo kansam papa sebe hospital ho no sa penifo no obi ankoda ho bi obi ankoda ho bi ebi anipa no so kasa asem no ebi no so meda ho bi na mmom no eyeyi a eyema ye nyina eti ne mu nua ba mama ka akire sa busu asoma me adofo asoma me a ene asama sabre ekoso wo manga na mu a oman a yati mu asese ye kanesi address a ye ma se bibia ye kama no mo hwe ba bi anipa dasanida mo hye ba bi anipa dasanida enuti akura kukuban na sam o kan yera ne say da tie mu su ne afiri ba asasi so sa na tie ma ye besan akone ti dia ne mo opere e dia ne mo hwehye ye nti nipa dasaniti de ne sam ye nudi de ne na ne ka hodi ne ti wuram e asem o e asem ene sabe ba ya kakra busua ene adofo de so ma me adie fa semi fato wadwenim fa bo okotodwam na fa yesuwe bi da so na dwene uni aba mama ka akire nie meda wase sawanya so na watie famfonyini ya mede amawi fa sende na obi so hwe bi ane owo so da mansa nyina komu nti wodi fa video yi fa sende uni ya na ole so fa sende obi meda se bebre bye bye.